mean, this house was body. I was saying, particularly in Abraham, woman, so and that woman, and I'm going to say, you brother, maybe your back as a bio, because I'm a suit. I want to know what so and the Saba Baba and the Yumi. And the only a euro Santa and the Gassida, yes, Amano. Yeah, and I got Mr. Bedia Jamunia. And I'm Brad. And I put my there is next year. I see him Mami back. Live on Tuma Beauty. Tuma Beauty, FNB Live. Nkoranza Manhemaa. And I will say, Yaa Sarpomaa, and I will see a come.
Asumye. Yes, I'm a member of life. I have fed. I had a member of Castle. I had a member of Castle. Yeah, say, yeah, Baba, I'm not in it. I'm not in it. Now, oh, yeah, I'm going to be a money. I don't know my yaman. I don't see any else of nothing. That is so far. I didn't see any other so far. I assume young and unknown. And I know who's on Matrasia. And I don't know Matrasia. I am so far. I am so far. I am so far. Manhemaa. I am not Manhemaa. And I said, yeah, Mania dia, grandson. A happy and a bibia, a money effect. Yes, you mamma effect. Bibia, life, and a double life. Obaswa, no, I said. Obaswa, no, I said. Who be a grab my head? Who be a grab my head? Who be a grab my head? I'm not going to do what I'm not fine. I ain't not going to say, I am and Saho. Number probably no more transit. Not the OB as a Yama, Yakafo, and then Transafine, and the Dana, my Antonia Santiment, Adaroma, Yakama, I know Adaroma, I mean, the Sabbath body, I was Santana, particularly in Ebra, Roma Swap, Adaroma, and Amara FFC. You ready to play your Bacasa, your Casama, I want to so and the Sabbath and the Yewni. And the Yewni, a Euro Santana, and the Gassida, PSA, yeah, that's a fun taking it. Now, that woman, and I got my mind, I have to get. Now, I have a fair. Now, never pay. And the problem is, yes, we got another. I want my man. Doctor, and I have to go. I can't look at one thing. I have to see you. I can go back. I can go back.
Anya do tina. Wa na hene udi aka sa o jesu ni sai. I was in a Sahosha, Nkoranza Nkoranza Manhemaa and Yapijana Edna Chenimai until we are ocean. And it's all show live on Payment TV. Book massive. But I say the and say the Nkoranza had no idea to thank you. If you are a cobra.
Inti so hwe ya piemu Nkoranza Enstools yɛsom yɛ nananom pemampem adwuma yɛ ya ne sɛ yɛbɛsom yɛ nananom nti yɛgusu a yɛsom yɛ nananom de a yɛde ma bɛpie mu Nkoranza nti wohwɛ ahema fie ɛyɛ nana adutwu aduda kani a wɔnyɛ ne baabi ɛkɔ so mo hwɛ nana epicha ɛna ɛfam wall ho ana ɛfam da ho no nti nana etie ne nanti no na yɛsɛ yɛsi ne nan mu na Nkoranza yɛ ama na yɛfɛ nti sɛ wohwɛ nana adutwu aduda kani a yɛsi ne nan mu no ɛna ɔte efie ne ɛkɔ no yɛka Nkoranza Enstools na kyɛ sɛ yɛntimi ɛmmɔ nana adutwu aduda kani edin bio efisɛ nananom edi bi asi ne nan mu a ɔma yɛ ama na yɛfɛ nti nananom Enstools fo na ahyiam nananom Enstools bi atena se akyɛ sɛ sumbi abua no a ɛna ebi so a yɛn na ɛne baabi a ɛna nya ne fɛfɛɛfɛ sei ɛba ahene ne ahensɛm mu a baabi wɔ hɔ a gye sɛ nnipa tɔ banka man mu no ɔma yɛ ama na yɛfɛ akyɛ sɛ mfie bebree ni akyɛ sɛ nananom ɛto a nananom wɔ aseɛ do ebi kura nya na ɔtwe baako kura ne nyɛ ezi sɛ ɔhema na ɔhɛ bɛfiri na yɛnyɛ na so de ɛkɔ nso si nananom Enstools fo so sɛ ɔma yɛ ama na yɛfɛ na saa so do yɛ a aba Nkoranza ɛna yɛn nso bi na fɛ yɛn nso yɛ nananom ɔmo ba yɛn nso ɔso ɔma yɛ ama na yɛfɛ akyɛ sɛ agyegye biara ɛni ho ɔma yɛ ne nyinaa agyegye biara ɛni ho akyɛ sɛ nka mo mu nko a ɛne ɔdɔ kwan so ɛna nananom ɛde si ɛfo biara ama na yɛfɛ na ɔma so ahema akyɛ sɛ obi biara agye ato ama na yɛfɛ fɛɛfɛ nti yɛda yɛ nananom ase sɛ ɔma yɛ ama na yɛfɛ na Nkoranza man no no na obi ɛhwɛ sɛ nka ɛnyɛ fɛ a ɛnyɛ sɛ si no sɛ Nkoranza no agoja pa na woyɛ dɛn obɛsi ama na yɛfɛ wɔde biara ɛnsi akyire ɔbaa so nananom ayɛ wɔde biara a nike a Nkoranza man ani agye nyinaa no sɛ nananom de koro yɛ asi Manhemaa nananom ɛde koro yɛ asi Manhemaa ama na yɛfɛ paa nananom ɛde koro yɛ asi Manhemaa ama na yɛfɛ na kyɛ sɛ Nkoranza yɛka afɔde ɛne ɔbra Nkoranza aka free out ọmọ bẹ tètè Nkoranza man nti ewura no atena se ate se ọmama bibi ayẹ fẹfẹẹfẹ obi na asa bi akọbe ebi we wọ sante hene ne ka ayẹ osi obi na asa bi akọbe ebi ẹwà nyanti ẹna ọsẹ ẹnẹfẹ a ewura no ọtí omi yẹ na yẹ sún ewura ẹdí ẹni sẹ Nkoranza asundie ebua na ẹna ẹbẹ kọ so anum wọ ha.
Ayafe, Kabibi, Ghana for sure. Manhemaa chairman secretary. Nasa kuma. Nana, other than IFC. I need some enough for more. Yeah, my yaman IFC. Everybody saying, Manhemaa kwani sama nchirenu. Nana, na ya yiri saka namu. Meso na miya ni saka pletina maniaje. Sana, ya yiri mihima amame. Asa Manhemaa. Ana ya sa. Did you say? Ana yesa. Yeah, Yesa that time. yes, sir. Oh, hine asmawo. And then, I did see not just the idea no. And then, now me ma the party here. They idea fit. Now me Emma the party here. They idea fit. I me Emma the party here. They idea fit. I so sharp. I me Emma the party here. They idea fit. And I know very simple, very simple and peaceful. Nkoranza and you see Manhemaa very peaceful, very peaceful and very sweet and you're very sweet. The most sweetest ever and the most simplest ever instrument. I just say I ain't see no effect. I have a papa. You are Amakumine and Ebano, and I do mensa asar. You are Amakumine and Ebano, and I do mensa asar and Ebano. Now we na Efe. Now because I can't any Amakum, hey, my back, I know being Tiasia. Hey, all the other I don't know, say the Ohuno, that is the reality on the ground. You cannot change the narrative. You cannot change the narrative. Nkoranza Enstools, your mind back. You can't change the narrative. I understand it. It was a sana obre. The younger Makomina by idea. Now, Nkoranza ran abano. If you know, what never been asked, oh, sister, story now, the narrative is still the same. It you know, you can't change the narrative. I all the other say one kawaba. Say what kawaba. When you have been here, I dear run over her. I'm probably a hen and a wahan. I dear Rawaha. It's a walk who be a can never have. So far as I own your present in your own car. So don't try to change the narrative. And Kwanza, any amakum, your mind back. So if you try to change the narrative, obebre, papa, and I'm mamma,